Abusua for me chiachi obia e mo bia kwaba e de baba Grace TV so me se twedi ampo nyankopon adom abusua obia ho ye wada ma se ne di kan obe pie so e wo channel isu na subscribe e de ama me abusua na wa share ama foforo so nya bia hwe ni se obe ti nya mi shraw na onye wakoma so ade mfa e ma ni se na no dwada e na Berekum asenkunwa e be pie mo menhia kotokofi oba ye rakro bia Asante kotokohene ni na ho e be to dwa se de se brante e friend se kofi odehye kofi Asante krobia ona Dormaahene na say na Dormaahene yi no na atsenko yin na so wagina tum ya no ntia ne era share say yemfa nkota na patem ya me ya dom a ebrepe mo ba besi bibia kire Berekum man no se bibia kire era na mamre ni amane kwan so bibia to aso no be Berekum Dormaahene ahwe Berekum asokore man so e de ama dodo bibi ko bia Asante kotoko na busia sa dadwada no a nanom free menhia kotoko fi ekodu Berekum de no bre no ye hu so ntentan fi ni so marantie bi nso akotwa hia a omo akopagya dishebrante foforo ya dishebrante wako pagya no wo ma se wo kan na se wono na wo mo brante ne de wo mo sine Berekum Dormaahene ya dishebrante kwame tabili ya hu tentan fi hu won tentan fi nso be ye deja e ma manfo di mu nkomo e ma no kwachi mi sa be ye video fro be chi mu kire se si ade na mi adom babo fo mpanyimfo wo ye Berekum o ma take over the palace bia ya okay bibia de ekwan so bibia ya asomdwe kama se de sene fata na busia update for CC the akokoso e na sabia me wo share me de beto ani na bibia ya asomdwe na nsam no bia akoso ne se the entire Berekum traditional council ni na omo nyina supporto the shebrante a na Dormaahene yi no na atsenko nyina gine tum wo yero ni me de shebrante odehye kofi Asante krobia ona Berekum traditional council atsenko nyina traditional council no nyina a tarnish na omu na chese there bi amamre kwan so na Dormaahene yi atsenkunya na agi wato meche kingmakers atuhini se hina ya omu na vet erese candidate ya yabo de no amamre ni amane kwan so bibia da na kwan mu agi na tum na obetena kunya so no ono omu agi na tum ti traditional council no omu nyina agi na tum ya omu tarnish na de tie ne se eye ahemfo miensa ena seremika omu ko di de sebrante kwame tabili ya mko pagya na no dwada woni brante wi no yodum twobo ko pagya na information no medike aka wasem se na Berekum kontinent no ka ho bi one of the videos ko na Berekum kontinent e ka wa se won pagya na Berekum kontinent and afi na kraso hene na mzom chese ko Berekum an kro no ketwa no ba ko friend eswa no na eswa no hene information na ya let se omudi mrante ani mo ko pagya de se brante kwame tabiri aside despite the fact say na Dormaahene abo de shebrante kofi Asante krobia din ama atsenko nyina agina to ma ni amane kwan so no hene kra ma kwan kotoko ne ama musuma kwan se omfa ne kotina patem na brepem o ba si bibi di akere no badiki aka jo se bra brante ko numra te se na ekoso no omu nya kwan fie so mo mpene ma obi afo ye ne bi ama basa ama Berekum ma post for so mo ye ha they were very swift ma sa adwere numre no a omo ye so ma pagya man foforo no afia post for ne ko numra te ko dwan fie no omu ina fie no ya me ado free no ba nyina heavy security presence ya me videos ni bi kwa be cham kan kati ni agi bra ya Berekum ya Berekum na da my inside be the best man one side na heavy security presence now these are some of the developments be catch us say akodi apose for nsem e ma pose for ni bi say there be omo nhwe me kire de Berekum police command no omo nhwe ma basa bi anko so na say sia de enye Berekum police for nko the Municipal Security Council the MISEC no on say Oba Mountain BM you the Regional Security Council or called district district Security Council DISEC and Oba municipal so Municipal Security Council MISEC yeah no aban crash penny MCE or afi oko municipal ni mu a police commander or afi immigration and one aka fire prisons omunyina and kabum including just an animal tenkunyane ade o nyina na kabom bambo fo mpanyimfo ya municipal chief executive dana no omo na the Municipal Security Council MISEC no omo so asem no say da bi sa ade na asi no mpanyimfo si abonya no nkawo a on fairness nchiro tie nam se bibi sa asi no omo nye din koma no ntum vo omo nsanhye omo dem efem se de asi na no ha entina wonom sa internet day report en sa kan say omo tonsa omo invite me kan say yes omo tonsa na so omo invite Nananom a isisu se wo mo na ko share sa na emanachi na Krontihene na kraso hene na afi na eswa no hene aposifo invite wo mo
That's the police for the Municipal Security Council, police for no account. So the Berekum Police Municipal Security Council na invite them. Emma omukọ aposifoɔ ne abambɔfoɔ mpanyinfoɔ Berekum akachi. Wɔn no didi nkɔmɔ ne adeɛ. Na no akyi na ya gather report bi sɛ nyame kora mpata bi a ɔkyena. I mean a report ayate. Sɛ bi a ɛnkyɛ efi kyena ɛkɔ no. Yɛbɛtumi de mpanyinfoɔ yakɔ court. That's report ya gather ne bi no sɛ ebi a free kyena ɛkɔ no as to the specific day near yɛnyɛ sure. But a free kyena ɛkɔ no report yate ne bi sɛ ebi a misek no kwado mba kugina court na wadi wasem say okoso safi empa ne kana safi empa ne kana e wo Berekum na anu dwada na bra na ko no wo nka bi nhyem enya bi abone wo mte okro mu dwe wo no mbete esi bi se na si ebi ko abro bi ti ko no mote ye no na obohu na chan ko the pressure akosoro na akofo ha na amane aba. It is that is some of the reports I got and they say nyame ya adomo bi efit na ekọ no I mean bre we ni mu a ebia na me second the mpanyinfo yakugina court because of sadie no a no. And also yes some of the report because I'm also fear and panic crime. And yes also gather report to be said empo on say orchestrators na no share say image medical catch na country na kraso na esuano no hana ya gather report to be said na country crowd there wa sha say the achopa yes ko be SL. That's the report ya gather so na country washa say the achopa ko baby SL. Yeah, the achopa bi command him and no atenku ya traditional council now so you see be almo fan chene ade just say no no ne ade ah then you see some of the reports ya gather as to say achopa no be ko na atenku ya na no bagi atum die eno ya na no asem as say be achopa no be ko na no be ka so enye hwe o de why bi a de ache ye nto amini de na no asem but report ya gather na say na continue realize said there be the course no e bia wan shada amwa entwa yi ti wode achopa reports ni so the chopa season anu bi so say omo fanko oman traditional council na ani on pacho because of their course tell no so back. And then also medical culture that standing committee nanom e standing committee sanse we am makohia and report I got and anu hia hwe say bibia be okay. And after traditional council also medical culture say traditional council omo nyina support the Shebranti Kofi Asantehene ya na aman him aboni din say on na metina kunya so and as na aman him aboni say on the Shebranti person odi akunya ma no na yewuranim na no metina kunya na Krontihene kan na kraso hina omu na yeso omu ni ne ho asem bia aka na omu na ateche report ni bia ya gada and the traditional council ni nyina akuhia the Shebranti Kofi Asantehene ya omu na hyebo se omu tanechi omo de anidie ni amamre amane na be bibia ndi omo ta na chi be hwese je brantie Kofi Asantehene bia beboa na nyame ya de net na patem wi obesu a kire kotoko wo so a kire Berekum man obesu a kire kotoko hene so Berekum man na watena Berekum akunya so ahwese bibia betum pon na bibia ya asomfi ndi no so yense no bia yete se traditional council na akuhia de brantie Kofi Asantehene bia ya omo pledge omo Odobroni be ka unflinching support so omo de ono no motanachi isanse ono na amamani amane kwa so man him ayi no ya bibia ya okay maka Berekum ahimfie ho asma cho say say the post for wa heavy security presence bibia ya okay and bibia da na kwem afei enye no nko a on say Berekum ti ene kotokofie say the abakoso wa kam ya tibi na we na fra Santia so na kakra omo koju bibia na omo ju na na no na ba ye rani report ni bia ya gada ne say officially traditional council no a report dia CEO Berekum na no dwade no mer no o ma report e dia ba fikasiem. Yes, that's some of the reports I gada. The traditional council no other ma a report e dia ba fikasiem with respect to any young man I say and some will see here and now no e Berekum chronomo kakra. Yes, o ma report dia ba fikasiem. And we have been told say enche kra Berekum atsenkunya no ebeba ohenanim Israelmeka whereby you rock kotoko henani mo mention kotoko fie and denia as to say a bredu na wo mo eba yura kuntun kantan boho ani dudu oblibi anim na mama country na kraso henani na ya o kan na so no hena sabi allege so se o mo na ko share sa man tie chi mo yes anime
as to say omo be kan obi ni omo ba. Yes, and of course senior sabri ya yin to ade so die. I mean enti then ya omo be appear before ohene kese ni. Na sanya man ekoso. Na no matter ma be bia ya asomdwe. But betimi aka cho say everything is under control. Ya me adom. Ya mo Berekum aposifo abaso. Anya aposifo nkwa. Ya mo Berekum security agencies e wo abaso. Ya mo Berekum security council na abaso. Na ya mo aban kaje pen na wo Berekum. I mean Berekum east and west ane atenko bia Berekum atenko ya ne kopim na ya mo na abaso. Because no credit say ye nim ye si o baby. Yeah, yenya aban mu mpanyimfo ne DC ne ade mo mokọ tai ne ma chi Sampa is a typical example. Man yoma eye deja makro no etoba ha. But nyame adom okọ Berekum dia aban ka chi panyin wo ho aban ka chi mpanyimfo wo aye Berekum atenkunya ba bia Berekum free kopim na aposi mpanyimfo wo ho asrafo mpanyimfo ne abambofo mpanyimfo wo omo nyina as da bi omo hwe matnanko obi selfish interest na obi ade o hwe nti Berekum ko ni mabo they were swift in their actions are sada no amo calm situation e some of the reports we go anya and say branche na yes South Africa hwe omo ani ho na I mean mpanyimfo nso aya de the sense nempo madiki aka cha say ahemfo ayesu say omo na orchestrate sa de omo share sa na ma wechi ene omo ko pie mu bambofo mpanyimfo akachi omo invite omo buy yenti omo yes sa na ma na ate ama report we go anya ne say nyame ampata e bi afiri china yi ko ya ombetimi de omakutina court na okodi wasem. I mean that's bibia answer that thing say friction economy possible say betimi kwa pansa pending any final changes bia enti yemo omabaso omaboa ama say situation is under control and now fe na so say the kotokonye ka say omofa na kotina apartment no ofa na kosi apartment no kre wa share apartment si na ase me de she brantie kofia sante krobia Berekum man na oba panyimfo ya eye o masede ahwe say apartment si no I want to so dogu bi no abezi we court down abobu na down me ka say mframa esi ye na atwam ayira just mra na woni yes ano ebedi no there no two ways about that but else something bi aya esi the reports ni bi akada na say nyame adomaten ko ya nso da roma amamre ni amane e kwan so apatamsi ye na wo so de branch Kofi Asante Club yes no waye ni sa pepepe ya sabre amamre ni amane bi ano ni di ni abase kwan so o hyase say be ya ntempa o fa mama nya mane nyina wie no se bi kire Berekum man a obakotoko fie nso obese bi a kire wura Club Asante kotoko nya dudu bi bi kontum kantan bo ho na brepe magya nyankopon ya adomo a se bo nya de Berekum man ni na ashe nsa na ohwe so e di amayira se di amamre ni amnesty nti ebuzu we de yeson kai komumu and one by ya de beso mama Asante everything is under control bibia da na kwem bibia ye boko otimi wa kamesem bia ni bibia ya asudwe ya nyame adom meka se yemo special na man hima na atenko ni na abaso wa mo so aya ade pa ye ni esi o baabi ni ade but na no nyina ye da bi yentimi ntwe ewura no mofo se ye wura ka asem ye nyina ya kwa ewura ni nyese ewura kwa ye nyina ya kwa ewura ni na ye ewura ni ye nyina ya ka se ye techire ebe fo so na prakopa ye so ya be ye dom dia na asehye ne se na ze ne ye ewura kwa na ya mfa ni dia man sabi o misreme ka ba sa na kwa kwa hapi I don't think that account be an official report ya gadan so my report the abakot Kofi said the esini ti bi gidi pa say nyame ya adom a prepem enche from ba yerani na bibia to aso asomdwe kwan so but the gidi said the city say bibia nyame adom reporter panyofo ne akasa say bibia ya okay asomdwe abanti wuti Berekum a feel free na ba obra the ojumadi ufri Berekum na wa kwantum na bibia o say bibia say won trase wa wudi ya na dia bibia ya okay bibia na kwem court down abobo de ensesa hwe and na bia me ka me say ahini enye by popular request say and as ahini enye by electoral e say a majority carries the vote na o ka say bia abrantie bi te ba bi article no no say abrantie nse we no open tintina di pa no open no be dia kunya da bi enye ne sa abrantie nse o free Berekum o free ho enye o na o kire de o so odi hene amamani amani akwa so am bibia to akwam efa ye chieftaincy ene se de ye bibia city amamani se abrewa na so hema ene yidi shebrantie sanse abrewa nim na disi nyina no ya oni kwan se wo yidi shebrantie be china bo ye na so dom to yidi shebrantie o se fata shebrantie no no fo a onka no
ɛwɔ yɛ de branti no wi a ɔde n'akyerɛ atena nkonnwa no nyinaa akyerɛ nkonnwa no nyinaa ahwɛ ɔbroni bɛka sɛ ɔmbɔ vet no ɔwohwɛ no biribiara de no akɔ mu agye no atom na de aka bi atoa so ne nyinaa go through sɛdeɛ ɛsi teɛ nti ba nsɛ na yɛbɛhu sɛ na mmeranteɛ bi yɛ adeɛ ne nneɛma yɛ nsɛm pata nti nyame adom biribi ayɛ ɔka abusua wode yɛ quick one yɛnkyɛ ɛne ɛbaeɛ sɛ yɛde bɛso nti medɔm asɛ mogye berɛ na mohwɛ nyame adom Berekum is sorted a ɛnkyɛ biribi abɛtom na afei ɛwɔ dom asɛn so na ano ɔba ɔhene anim da no dwada no asɛdeɛ nyinaa yɛdi ho adanseɛ no ɛma sɛ abusua no a ɔmoyi desebranteɛ so akyerɛ kuro no a fa bi yɛ sɛ ɔmo nte aseɛ na ɔmo na yɛ adehyeɛ no abusua no na ɛda so yɛ adehyeɛ a ɔmo di akonnwa yɛyie nti yɛsi a papa no na yɛ Nana Kwabena kyerɛ the second yes ɛyɛ honorable Millicent Amankwa yɛboa Sunyane West Mmarahyɛbadwa ne papa ɛne Nana yɛ a ɔbɛ ɔno nso brɛpɛ wɔ bɛsi biribi de akyerɛ yɛwura na biribiara yɛ bɔkɔ nti saa bere 2 paramountcies in the Bono region belonging to the Ashanti Kingdom ɛnkyɛ kora no biribiara da no akɔm Berekum traditional area ɛna afei deɛ Wɔdumase traditional area nso nyinaa ayɛ sorted sɛ nkyɛ baabiara yɛhu ahuru biara no sɛ bi sɛ nyame te ase deɛ kɔtɔkɔ ne ka no asɛm sɛ sikadwa te ase yɛhuru sɛdeɛ yɛbɛdwo sɛ Sampa no ne adeɛ nyinaa bɛdwo na asomdwa aba because yɛte ase yie sɛ traditional boundaries ɛyɛ different from administrative or regional boundaries ɛbɛboa yɛ nyinaa because nano meyɛ example bi sɛ yɛmfa sɛ nnɛ yɛwɔ Ashanti region aban mu Ashanti region a yɛwɔ yi aban mu ɔba Ashanti region yɛwɔ Asantehene yɛwɔ Sekyerɛ yɛwɔ Kwabre yɛwɔ Amanseɛ ɛne yɛnim Asanteman term administrative Asanteman term administrative Ashanti region yɛ no Sekyerɛ ɛbɛn Kwabre paa because wofiri wonya trapankɔ na wote sɛ ɛhwɛ Mampɔnten Medoma Asennua Ntonso Aboa so a wo nyinaa yɛ Kwabre Miami Kurom Ankase nom Ankase Heman Aboabuja Duman Apiamanika Kurom Aboabuja wo nyinaa yɛ Kwabre Kasem Safo amene wo nyinaa yɛ Kwabre wotra Kwabre a na wate asi kɔna Tanodumase agona wo nyinaa yɛ Sekyerɛ agona mafeko Jamase Nintini ɛnom ne nkromprem na sɛ wate asi Mampɔn nyinaa yɛ Sekyerɛ adwira no nyinaa yɛ Sekyerɛ saa na from Safo Kasem na for wate asi Dwaben afigyaase wo nyinaa yɛ Sekyerɛ ɛnizɛ deɛ bi a ne Kwabre ne Sekyerɛ ne bɛn ame bɛn pa Kwabre ne Sekyerɛ bɛn na ebi aban se Asanteman tam no kɔ so paa nti no asɛm ka ebi a me bechem na maka Sekyerɛ ne Kwabre abom sɛ mantam baako na aban ka Sekyerɛ ne Kwabre bom sɛ mantam baako na aban sɛ okay maka Sekyerɛ ne Kwabre abom sɛ mantam baako ne dia de beto mantam no so yɛ ebi a Sekyerɛ Kwabre mantam na sɛ Sekyerɛ Kwabre region ya mantam na henkro ekwa akwa ya Asanteman pon na no ntia sɛ o sɛ si aban abe create Sekyerɛ Kwa asɛm ka aban abe create Sekyerɛ Kwabre region ya Sekyerɛ Kwabre region na henkro ne ebi Asanteman pon tin sa de a ahemfo wɔ Sekyerɛ ne Kwabre ɛsɛ o nka Asanteman ho bi ma na sɛ sɛ bi onye wo wura na ekotokwan bi there be entimi masa enti no eba sa aban mu ne yɛ administrative wise but ensesa the identity of the people ti yɛte ase sɛ yɛbɛboa yi nyinaa na yɛtimi atumpo yɛte ase sɛ yɛbɛboa na adeɛ kye adeɛ san we kase na aha adwe enti the same way na yɛwɔ the Ashanti region na bi aban kye mu kwamekoma breso through the Mantekole commission ema yɛbenya the then Bono Ahafo region it doesn't change the identity of the people but yenya mpanyfo na omo kan sem na say omo de ehunu nsem wa de say amanfo adwen ya ba sa na ha adwen ye kan akwa kire ho a abrantie bi ntina ba bi nwu anwene say akunwa to a ono abrantie no otumi si osi akunwa ko bi kwa mpanyfo bi timi ka ma na ko say ai say akunwa to a ye konim do no apen na wana wo so bedi akunwa e ba abrantie sa eni baby asa mamremu mremu amani eni baby asa onti se yanka no kra nkyere mrantie na mrantie no ne magba no be feel entitled sa ti abre bi akunya to baby a na abrantie bi se e bi a wana ne ho den wana wonim sabio ne o man sem fata yenti no onu be sin na makro no e ba sa na ye kwa na se ba e ba sa what happens to our customs and our traditions e ba sa what happens to our principles and values as a group of people enti mrantie na menu no mrantie mo yenti ase sa say yeti kromu a da bi ye si hino so obi so otikro bi mu na mrantie ene maba open asem ti obenya kunya di a enye sanity say mrantie mu ni say otikro bi mu na mrantie ene maba open asem a ene na okọ pick for parliamentary forms okọ play MP okọ pick forms okọ play assembly member na unit committee chairman ene ko dey to form e ya to aba ma ene ya to aba di yi but as the same thing enti for taika asem bi say o ma me an wa se wonya dehia na wonya dehia ene mpo ye dehia na se de wotumi se was obo odin ansa na age what amanya amanya kwa so amodin there's nothing you can do
So yet yes yes be boy yes ah ebedu be be no ye de same be share man tintima ma akonya bi ato a ene abranti bi kwa ye de eni sika no oti ba bi a ana abranti bi wo sika na onye de share ko timi ko tu sika fo no abaji akonya bi e kwa sanso e mo ti yet yes yes be boy me da say oje bre na o hwe me so that's the breaking news from Berekum nyame adom a update bi e beto from here be san de aba be soma man san but yet ne say report ya gada ne say ana kontu e de a chewpa and now my information say on patriotic council na chew yes that's the report ya gada and afi ne aye nana kunti na nananom a isu so mo yes an e man na so mo yes ade no omo ko appear before the MISEC I mean the Berekum Municipal Security Council omo ko appear before them and that's a report ya kata ya report bi kwan san hwa e bitimi de omo court akodi omo asem nti ina no and then also report no e bi ne say empanyofo a report dey see no e wo menhia ya nyame adoma en chat na kwan be ba on kese no ko to kofi ti abusua e de be pema nyame adoma de beto from be be samba ye de abeso mo di kwabna wusu kai say hi by Grace TV Mr. Ross and they can share me and subscribe what it can only one public brain yeah yeah the best so I see it on feel what you might be a 4-bedroom house back where master bedroom na tell na can a single room self contained baby I will be out showing be as I want no one need you on kwa dia na what from number no from what's me akoti fence and say come on 10 minutes drive from Sofia bonus with that from baby I'm from Berekum you be here nyamenka obisia makra bye bye.